Adwoa, ma me ni kan hwehwɛ yɛnhwɛ videos no bi ansa na yɛakasa ho. Nti yɛnhwɛ ɛnɛ mmaa yi, menim sɛ Nyankopɔn bɔɔ barima wieɛ na Kwaku Bonsam bɛbɔɔ mo kae ho na yɛse yɛyii mo firi yɛn mfempɛdeɛ mu, yɛnim. Ara wei no wɔyɛ dɛn no no? Wɔyɛ makeup. Ɔto eyeshadow. Nti yɛde yɛde atena ka adwoa, yɛhwɛ second one. Hwɛ. Ayi, te abusua, mommra Facebook mmra na mmɛhwɛ. Ayi, mommra Facebook dɔdɔ tu ɛ ɛhɛn hwɛ. Wei ne deɛ ani no so o. Ani no so. Abusua, mommra Facebook na yɛmmɛhwɛ ani no so ɛna wɔreyɛ. Yee, Kwaku mɛyi. Ooo. Ayi, yɛnhwɛ the next one. Ɛhɛn. Wei nso deɛ, ne nyinaa adeɛ baako pɛ sɛ bɛrima bɛfrɛ wo. Wei a yɛnie hɛ aniso atete me deɛ ɛhu sɛ wowa yɛde ahuru me saa nti mekɔhyɛ dɛm a ne matwitwa sɛ ɛbɛduru mmerɛ bi ama obi atoa ne deɛ so. Enti madam wɔ deɛ yɛrekɔ nie, yɛnhwɛ ɛnɛ nnuro a yɛyi so de ka yɛn ni, cosmetics, sɛ yɛsɛ yɛhwɛ yɛyɛ ama yɛn ho ayɛ fɛ, ɛhwehwɛniwa bi a yɛhyɛ ama yɛn ho ayɛ fɛ, saa nneɛma no wokeka bɔ mu a, nsuansoɔ bɛn na obi ani baabi yɛ? Wei wɔ hɔ ɛ ɛ Dr. Tum wɔ ha, ɔyɛ asɔre panyin. Ɔno koraa me asɛ kakra wɔ n'ani akyi o. Dabi no yi. Pakyɛ dɛ. Ana natural. Ahoɔfɛ no wɔ hɔ dada. Ɛm sɛ Nyankopɔn bɔɔ Adam wieɛ no, ɛna Kwaku nso dwene sɛ ma ma wɔ bi ankanta na ɛna wɔbɔɔ no agya wɔn dɛɛdɛɛ sɛ yɛyi yɛn mfe mpa na wei. Madam Gloria, yɛnkɔ yi. Meda ase fa akwanya a wode ama me. In fact, ma memfa w'afidie so nkyia me husband. Oh wow. Wayɛ adeɛ paa. Megya nkora mmiɛnsa ama no ofie. Na wɔhwɛ wɔ mu. Ɔwɔ adwuma. Wow. Mekyia ma administrators. Wow, mo nidi no. Yɛfrɛ no Richard Owusu Frimpong. Ee, agya Wusu, Owusufoɔ deɛ saa o. Nti wofrɛ no sɛ yɛ a wofrɛ no. Yɛfrɛ no Richie anaa Soja. Wo frɛ no Soja sɛ? Ɛna obi Wo yɛ. frɛ no sɛ? Mpakyɛ, mefrɛ no Kofi. Yay! Yes. Ɛno romantic o. Ai, Kofi. Me sɛ yɛ a na maka akyerɛ frɛ m Kwabena. Wobɛyɛ me hane afei obu fu na wodi m'atɛm a hane na adi n'atɛm. Nti woka no Kwabena. Nti akyire wo bo me na ka wo Kwabena na obi anim sɛ deɛ womfa me nyɛ hwee dada. Ayɛ yɛnkɔ nti ɛda wɔ fi owusufoɔ deɛ yɛyɛ very very caring nti ɛyɛ yɛyi yɛnkɔ a. Yo, Nana, makeup ɛne contact a yɛuse wɔ yɛn ani so ne nyinaa ɛyɛ nneɛma a ɛenhance beauty. Mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ ɛma yɛn ho yɛ fɛ. Contact, manhu contact no wɔ ha, but menim sɛ ɛyɛ nneɛma no bi a yɛde keka ho ma Maame maame ahoɔfɛ maame no di nkɔpɛ mu. contact no mɛkɔ akɔhwehwɛ nti yɛbɛwie no ne yɛnya nti wodeɛ toa so. Yɛwɔ bi wɔ hɔ a yɛ coloured, ebi nyɛ coloured. Ebi wɔ obi wɔ hɔ a Ghanafoɔ deɛ yɛnim sɛ yɛn nyinaa yɛn ani yɛ tuntum ne fitaa. But wobɛhu obi deɛ na ne deɛ yɛ green. Ah, no ne Obi contact deɛ no. yɛ blue. Aborɔfo no ani te saa. Michael Jackson yɛ bi. Aha. Ah, Aha, grey. Wei no ɔyɛ broni. Aha, ba yɛn nam melanin ɛyɛ tuntum na ɛwɔ yɛn mu ne nti no, yɛn yɛ deɛ no yɛ brown. But mehwɛ wo sɛ yɛ ebehu ne sɛ yɛ tuntum. But yɛde light to so sɛsi a, ɔbɛka sɛ, ah, saa de na yɛ brown. Aha, yɛ deɛ no yɛ brown. But contacts no, ebi wɔ colour. But ne nyinaa nso, wo use wo use no sɛ wo use na woan use no yie a, ɛde nsunsuansoɔ ba. Ebi tumi ma w'ani no koraa yɛ kuro. Ebi tumi de infections ɛbɛka w'ani. Ebi ma w'ani no so wo bebree. Sɛ woanhu so hwɛ a, wobɛ wode haw bɛka w'ani no more than woyɛ no. Ahoɔfɛ no a wo sɛ wɔpɛ no. Yes. Aha. Ɛna ebi wɔ hɔ a woyi si koraa no a, ɛwɔ sɛ nka woto twene. Ebi wɔ hɔ nso so a ɛyɛ reusable na wawɔhye ne yie kama wode ato hɔ. How will you grade the washing? Sɛ yɛsɛ adeɛ no wo wɔhye. Washing no koraa nyɛ yɛ samina ne nsuo no na yɛde wɔhye. Yɛwɔ deɛ yɛde wɔhye wɔ hɔ. Aha, yɛwɔ aduro a yɛde wɔhye contact ɛwɔ hɔ. Aha. Ɛna afei soso no, ɛyɛ asɛm o, Nana. Nka ne nyinaa o, no Ebi mo life no ɛyɛ ana ɛha adwen. Obi wɔ hɔ a ɔde to so a, ɔmfa nto so yie. Anka under normal circumstance no, ade no ɛyɛ teaa bi flat. Ɛna wode to wo nsa no de ato w'ani tuntum no so. But obi wɔ hɔ a ɔmfa nto so yie. Afei, wo move w'ani no a, nka ɛwɔ sɛ ade no ne w'ani no nyinaa move pɛ no. Pɛ no. Wo move w'ani no a, na ɛgya ɛno wɔ hɔ. Aha, na ɛno no ahyɛ. Botaeɛ ne sɛ wo ho bɛyɛ fɛ. Ei, asɛm o. Na ɛneɛ ɛdeɛ nkeɛ mpie o. Nti saa contact no, yɛwɔ ne do's and don'ts ɛwɔ hɔ. Do's and don'ts a ɛwɔ hɔ ne sɛ, sɛ wohyɛ contact no na wohu sɛ w'ani no ebi a ahyɛ ase etwa nkyene anaa ayɛ kɔkɔɔ anaa apuru nsuo, w'ani no tutu asɛ contact na shift a, yi at once na wode yi na tu mmirika ekohu wɔ eye specialist na ɔnhwɛ ma wo. Ɛna contact no nso, yɛnhyɛ mfɛ ndware, yɛmfɛ nware nsuo mu, because mpɛn bebree infections a yɛnya no, yɛwɔ aboa bi a yɛfrɛ no acanthamoeba no, ne ko ɔya paa. Ɛno nso tumi ma w'ani no koraa fira. Nti sɛ wode kɔdware nsuo mu a, ɛno na ɛde ɛhaw no ba no. Ebi mu nim ne saa, wɔbɛhyɛ de akɔ pool ne adeɛ na wakɔ akɔfa haw ɛde aba abɛto ne ho so. Nti yɛsɛ wokɔdware a, yi ne dware. Wowie a, ɛte sɛ normal spectacles kora. Contact no, ɛyɛ adeɛ a ɛboa ma yɛhu adeɛ yie o. Ɛtumi boa ma yɛhu adeɛ yie. Ɛboa ma Ebi yɛ yɛhu medicated adeɛ yie. anaasɛ? Yes. Aha. Ah, but yɛn mo na yɛpɛ sɛ yɛn ani yɛ aborɔfo deɛ no bi no, ɛna agya yɛakɔfa saa haw wei nyinaa abɛto yɛn ho so. Ɛna mehu sɛ makeup, obi yɛ makeup so ɛwɔ makeup ɛnyɛ bad. In actual sense, ɛboa ma w'ahoɔfɛ ɛkɔ anim, but yɛwɔ mpɛmpɛnsoɔ bi a sɛ woyi si duru a Nti na mada wasɛe. wei no, ɛhoɔfɛ no a ɛde ba no yɛ deɛ? Wei no, problem a ɛwɔ ho ɛne sɛ makeup no ankasa, liner no tuntum no woto a, anka ɛni sɛ junction no a w'ani ne tɛtɛ no ɛne kosua no ahyia no, ɛni sɛ ɛduru hɔ, ɛfiri sɛ saa junction no, yɛwɔ tokuro bi da hɔ, yɛfrɛ no punctum. Saa punctum no, sɛ nsuo efiri w'ani so, sɛ nisuo no ɛbɛhohoro w'ani so sɛdeɛ na Sister Abi ɛka no a, saa tokuro nim na ɛfa. Nti sɛ obi su a, wobɛhu sɛ wobɛhu ana ne hwenem ɛresɔ nsuo. Saa punctum no ne wo hwene ɛwɔ connection. Nti nsuo no fa hɔ na abɛpie wo hwene mu, ɛtumi kɔ pie wo menim. Nti na sometimes wode aduro kora gu w'ani so a, wote no wɔ wo menim, because ɛfa saa punctum nim ɛna ɛkɔ. Woto liner no na ɛkɔfa hɔ a, woasi kwan. Nti sɛ w'ani no nsuo ba a, ɛbɛsane, ɛntumi nwura punctum nim na akɔ. Nti ɛwɔ sɛ ɛsane ba. Afei na w'ani no repuru nsuo. Mpɛn bebree wɔn bɛwie no na n'ani repuru nsuo saa because wasi no kwan. Ɛna yɛwɔ biribi, gland bi wɔ w'ani tɛtɛ no, w'ani deɛ ɛkata so, lid no, a yɛfrɛ no meibomian gland. Ɛno no ɛka nisuo no ho a ɛhohoro w'ani no so. Ɛno na ɛka ho a ɛma nisuo no ɛnwo ntɛntɛm wɔ w'ani no so. Ɛno ne outer coat a ɛfa w'ani no so. Saa gland no, woto saa liners no a, woanhwɛ yie a, wotumi kɔ block saa gland no. Eti Ɛma yɛnhwɛ. Ɛnsecrete. Ah, Madam Gro, yɛnhwɛ ɛnie. Ti contact ne ni. Wei na yɛfrɛ no contact no. Nti wei no ne deɛ ne yɛ blue. Wei na yɛ coloured contact no. Nti wo move w'ani no a, ɛwɔ sɛ ɛne w'ani no nyinaa ɛmove. Ɛni sɛ w'ani no kogya no. Sɛ kogya no pɛ, ɛde haw abrɛ wo. Ah, Maame Gloria, ma me me menyɛ wei.